Abusua pani wadama sabre ebrason minim se abusua chia me wo ha ne senti sabre obekwan akakapa aka ne pompom opese wodi ne wura adwade ba amame akwanso wadama enim se yesi yemremu di nenso yesre kwan na yewura mu kakra adamas amamre kwanso yasra musa yepesi ewura mama yewura mu ne sant mama yewura mu de yenim sa mo musa ye kwanso kra de wo yenum no mo bam ye de atutwa sanse so nani mo nye mampo kra de epeti kakra na so me ba ha se no mahuru se me ye aduane ni ba ni nyankopon kasa aka kire nsa mesra no a adawo mama ye nkire ne manuye na se ye kire nyame ya adom na abusua padi na na amwa na woduro obo modia na mo ye mo ye ni wia awurade na wato amayenti na wonte na ni mayi na no modaruma mi a migina ha de mo amu nim se mo de hye prepopene me wo de hye konkra me dansa aso me di apon na mi hya na no modaruma mawura me die e santi sabre wo be kwani akakapa aka npompom eno jamfu amu no na modaruma ono na asoma me ne ketre ma ne damenu mu ne mpaboa de minti me nhye sanse sabre ye ma onhia hoden penisi obi ni obi nko na efe enene mma ni nuan mu nyina ne gina ne chi a wo ba yi ne kuna dwaye na no modern ma sade wo sie nie o se mo mani demiri fa na dia ye nwe o de hie ba mo mani demiri fa na samabo na binabo ai na binabo ai mi meja obio Asi eba kukro fie ma kukro ya kwantu efie no mantoa antoa na kukro lo onuani wani onuani kwa mi abubonua aye bi afo no akofo tachi ani yiri chiri mremre wa wodo wo ba bia anko bi beba aye tuatu na ye de ni odishi eba ne tuatu ne bebi o na leje kumwe tuatu ne bebi o bia na no modaroma sadie eye obapa na ajemfu amonu sadie wo sie no no na no modaroma wo se afri yesam me di chia me ma no eniema ye dia ba nyina na nanom sabe enyu oba ekrani ne hu bi nete no anase wanya bia ma na buso nenso so asante amamre wototwenye enye yie yese wototo asante amamre ase anu atieti asante anim the senti na nanom modaroma sadie wo ba ekrani sie nie wo so oba afia wade de di ka wani mu ne ntokwa wadi ka afro to afro ne seso amenne obedwani kura dwa prepon wose wo kai se bra wo ba afia ha wade eye papa de kum abusua pani na na wodro asamba akopa no ka kire no wose me mpebe di wa ba na me mpebe kum wa ba na emo me petre wa ne boafo wa wose nya na asem atumi kunu en wode hye ba me beda meti kwa mamoda bi da wose wo gina hopo asante amamra ni amane akwa so wose miritia bi na me kunu dodo no oba pa wo twanto madusi na sene wode ne nsadusi ne kwa chi ba afia ha obra ni kura buwa ma ne nomye obra ne ta ma ne nomye o hye ne bo opre ne nkwa biada na so se wo wo prade nkwa ntimenye se sika wo wentonkwa se nke sika tonkwa abusua pani na namu a oyire si wo ka aja na se nko beto bi no de amane kunu na so ba mo wo tiri modefo oda se ti obutu akodo nyakopo se ti ebomofo odi amansa na mtutu kwatwere akobo ma miwura amenne na eje kuma ye nyame dia wose babadi na wotweda se mentwe pani be ye dia sempa bi twa no aye abusua pani ma ya soteye si empa ba bi ne enfo de hye bankoto ebre bi do ye ne na beto ba maso ampa enne ye ye kuru na beto potokuro na sa sa ba do kwanto so edipa bi awo kwa no aboabo ho ne santi na sabre
waba pase mi kunu woni nsa woni amno woni nan ene waboaboa enti me na wose me boaboa ma ne sanse me na to me a enka wode hye banko be ya ama me nanso empani se enya ba obi na kana se mo sikakre in case Greek word that means enya ba na aba ne santi sabre waba ko wose bi from ju ase mo amunim sa yesum sika fufuo aya da sibre se bon so ti sika fufuo so yenti sabre wa fa be bo prapa eye fita mame jamfu amoni se mensam fita makoma mu fita enam di beyi mi kuna dwaye nanso oba pa wansansu amu na mbusa ne se ade na adu dwase aba no ansansu amu mo se dabi me be fia wode manfa ne ma so mi tiri so anfa anko sabi obi nkanche na so no anfa firi na busu afie anfa mra busu apani na na mwane na oduro se monye na mo fa nya ne de hye no anfa anko ebi o kanche na so bu mo de ba wadi mo atam ya se ne de wode aba na na no mo da mo nyansa no ni dieti woni wo nyina nka mo na na mabotufo nya ba ko ya nyale ma mo nkwa boko no nkwa da shodwe sadi ye de ye dwa sai e kasa kire na na no eno no da ye ne sa den sai na no munim na na mo na na je kum na mo abusua ni na na je kum nyansani osori anopa no fa na dwa no besi abubu na aduru ha na wo chia no papa ma je o wato ye son eye sawie ya enti na sa wo hwe ne mai ane na na no manimu a ene wo mo na ane wo mo hwe gira kutunkanta so to ye bo afudom turo wo mo se ade a ye na na pa ade a ye papa pa ade a mi wura pe ene ye ama no kani se arfo from kanya franco ni man ko mo abia enti sabre ene ya buro ene ya hwe ene ya chim ya ade a ye de abai ye frɛ no eye sare ka uduru nkrama ma ye frɛ ne takunta aha de ye frɛ ne sare na na no madam no monye mo fasiesie ye papa ho maye na papa ti ase ne sa ne yire pro sa de we bi de ma no na se wo fe ne se a edum kane a ye nso kane a kra wo problem ma ne da eye sare ti na no madam mo sa be ye sare aba obi anim sa sare de wo wi e be ye wo no ne santi etutu mirika ele ya peti guard papa bi ma me dada wo dada ho maye a ya pe ye tea guard ya pe ye brush ya pe eye sabre ye tissue papa bi sa eje okrama wose ye ni edanye ahode ye ka bia papa wotse enti wonye eye brush tea guard eye sabre on fa ento na pento wo ye ne sa na nsaye ye buta yensuo papa munim sa wote ase a wo be ko nana mo ho wo be ko eye na ade nyina abusuapani nana wo duro ho the santi sabre ya pensuo eye flow water papa bi papa nye no fa wo huru nani mo e na se wo kwa wa mfa na ni ase kan ma bi akochia no san se wo koda ya che enti sabre ye buta eye ni bro ni support eye to beta papa bi me kire ne ma na so ade we mi hunu bi da sabre ye de aba ni nsuo ye de ahyem ye se ye nana ofri eye asante eye ekrodua mu ha se ya a ye fra no se ya bontam enti sabre ye kuta eye asante de we na hisa sapo ene sabre ye tutu sabre de oni chirifasho aha ne hano enti sabre ye de naba enti sabre ye ni chirifasho ne ye wa bontam ade eye broni dia ye de aba ye sa kuta asante de we ye fra na hisa sapo ya bro ne ye de aba ne to bete odi betu nsuo du no ye de aba nana no monye na mo fancy ese papa mo e maye nana no modern mo sa de ne yiri sie nie wasi awia so obi an won kan nhwehwe obi an ne wasi mi kuro de ne hu ni nka kankan fu ne hu ni nka na me beyi ne hu nka ma no dan so abusua pani na na yesi osira hwo sade mo yire kasa kire mo nka atwa de hu nie wasi ni kuro shole an pa kan se du ko fahwefo kan twa nka atwa de mu bienu chim omu kuro nsa man ka atwa de hwo satine gu fom na se hwo tene de a anka atwa de hu hwo nko yetini so se hwie gu fom a eye ne babi ana abusua ni bi ana ne yire onantin futu ma kosia kwanhia eja mpamu ne mpere no so ye de aka atwa de maduane besra papa efia mo de hia wu amokono ye de aka atwa de maduane sra na se purugu fom a ne kwa wo kona se mboni mfrifie ye de ne nkwamra fie onkosi wo wu kwa na emom de be ya ban mane enkwanhia empetuwo eja mpamu onkon boko no onkon da so dwe ne mpere nsa so ye de aka atwa de maduane besra ma papa na ma wure so ye se oba nanti asama adon kwanta na so akochie su ehwenti de eja mpamu onkon boko no onkon da so dwe sade ne yire oba pa jamfu amono eye bretu ni ba sade wo se kire na no nana no wa ya de oya ne sa na nsaye okuta eye ni kunu toletro wase ni kunu okon school na dia de ma na ye Joseph
to atutu mirika no akwa ye eye ne toletro ti ye twahye ye ni jo wose na mi wure ko meni mi kuna wo ani ntire ni abede ti ade ehombo na wose bi besiesie me fun ti we wo sha bro ni de kana tete na nki afa ekire ha se ya na nki akwa akwate ba ha na nki ye di twi eto enne nwura ye de agugu so nti obi kwakwate bi wodi kotwi ne to mpompo ebobo ne to se ti ye ya shi ya pane sa ne senti ye di bro ni de ba picture ani ye di aba no enti dada okrama wose ye ni ye dani ahode ye ka bia ye wura de ku wote enti wan ye won fansiesie ne ho kire nyankopon ya adom na se ye ya no ne de no ntopam a won musampa e bia ne sabia ka no ho okosiesie ne ho eye ne yere agekun ena siesie ne ho sa ne sese agekun na no mo ma ogutane tawo kase pa wadi bebo ni mu na wadi akwa aduaye na mo sha ya shada ni akwa kope eye burodi de we covered pa ye enya nya asasa ko we aba mu ka kire obemma wo besiesie papa ho ba wo besiesie ho ye pesa wo de won sakura be ka ne body no we eye electric wo de car na na ahwiri na akodwa na papa no kama ne ade aba enti na no mo ade roma won hye obroni sakwa ye de aba eye plastic ye de besiesie papa ma me ko ni kakra na no ni ka wo de besiesie ne mpaboa a wo de be hye ni la ye nyira firi mu ye de ne mpaboa ne ye de aduru ha papa fa na beje mpaboa esa se wo na kira bosia na fe ena edi atwego wo dum na ne ma ya bo ne bede ni nika o de be hye fita ma me jamfu amumi wose ni wuranye eye ne sa ne nsaye wose mi kru be kwa adwaye enkoda amumre mi kru nsamra ene enkoda be mu ade ye beti mi kru so atua ti betutu mirika ma pebroni eye shampoo papa bi ma me dada wo eye ne Dettol antiseptic soap ye de aba ne perfume akodo ene edi atwago no ni nku a wade besra ye nye film aya ne kamfa papa bi ene edi atwago wodwom no na no moda roma ni nku a wade besra no papa ti ase no na ma meto a na wono sra no obesra na nyankopon ya do na ngu papa ne widie mu a wumnu say yes landing before the ambush let me say yemku ya ne powder akodo ne abode bede ma me dada wo susukọ enyina kwato kuma ha to bo ase ni further water e de ahye no aya sabre ni mpo a wode besra ma me dada wo ni ma na droso aya sabre the body splash eye blue a friend is zero e de ahye ya de ba besiesie ohene ajekum e ho amane de akọ eye ne sa na nsae sabre ye papa ye nim se wo be kwa adwaye enti wo dwale bia wo be fra ne ntima eje bo hye papa bi ye de aba na no madam woman senator wadi be hye ye nye film ni braid ya ba wadi be yi no ho left and right forward and backward then come to rest ni nyina ye de ahye eye ni ntu de ye de ahye mo no ma me ti ase ma me si ni ntu de na papa si ni ntu de a eye ni atwi ye de ahye eye sabre ni kiso sabe emema ne kofa papa de ni firi mo kire baaye yeso obi nyama hwehwade no pepa ne sakwa we wu twam a na nanu abretufo ye tisika fufuo sunti ye de dwete ene ye de ahye mu mema ne twetwa bi obeyi sika nya roba de ni bia eye sabre yi na je bo hye na edi atwabre ne supporter papa bi ene ye de ahye mu no eye maako yensa wo hwese de be ma no oda ho wa hepo a na chese ye papa obe hepo pa sabre eye na hwehwe ye de ahye mu yes na nanu madagoma monye na momfasiesie ye wura ho emaye sabre obi obo be ye daya o se ketenka ho eye yinka ho tesa no fa no de beba na kana na mu ade ne nkode ne de hye beto so abusua pani na na oduro de no de ne de hye beto so enti apa ne kete aye disika kokko ne de aye ne bommo ya sante kasanye de aba ne shum ya papa bi ye frɛ ne sɛ ye di shum yesi nsuo bi da chiri mfasho kwa mo ye frɛ na refisuo onkodoma refisuo sanse wo kyena kuntu ahwa na chi ni obekɔ onkodoma refisuo onka se wagya ne ma wo akyire wagya abusua wo akyire wia so obi abeda na papa gye sunya papa obeda so ne beshi fita eno na ma meda so ne wura da so a wo mutimi wudu ani akyire no enti sabre ye de aba ye sabre aba be siesie papa ye nkaye edum na ye de aba ye de aso ye nuabe na mo da ma aha ye mpanifie abusia pani na namwa se ye de niema nyina aba na ya mfa hyena po ama na ye te se ye sabe ye fra kuntunkuri ni asa asomade no ne ye fra santim ne senti na nanom ada roma abusia pani na na oduro monye na momfa ntunkonya ase abusia kye ame wo monye na momfa ntunkonya ase pia
Chumia chukwa good ya benfoti akante wobiri ya bua wose tutu opopo ale akwase amodum wose akwadwo mo fantu nkonya ase e peja papa onko ne boko no onko kwada ne mpaso no otena edom ba behwe nanim papa nti nanim famaye onti wie mu famaye esansa sabre ba bia wo kono nanim se wadu heaven ye se Church of Christ asafo de uko bi na se wan ko heaven dia e de na menim fie den papa enti sabre nanim se woni nyankopɔ di nkita ho eniema ye dia be na nanu mwadagoma maame ayi wo ba pagyanfu amudu wo ba kunani wo se niam na oyi ba kokora fi mu amomo ne sekageti akromfo niam ni nyina ye de chamo wo se chance no kranko de chamo na so be ye muranti mo nhie ne nkwankwatu mu ma wa ya de na mo mprenwa nikuto se mwa ma be pagani enje nikuto amade basi na anase ya jane kra ya papa mkuto ya enkuto efia kwa gina jekum bebe na bebi ewo bia tie enkuto die ya bro abusia pani na namu a busia pani na no bro muni munkuto yi ye di ka ko kuma se yenya bi ye fa ye shanti ade ne ye besene ko chirimfa so wozo yenya bi etwa mu ko adwira ekwo yenya bi ye fa ye shanti ade ya no ni pungurugu yoyo woni ekoto akurugu ni atene de ewo se yetigu mu ani ente de aba akurugu kra de ka so de beche ne so atene se da bi negre ka be na negre ya pam ene kuto mu de ne buoden kasi ye kan bua kire wate wa ko bedo wu eti sabre nkuto de mu adawo ma de ne ba nyina aba monyina mo fa twetwe papa maye wo kina wo be ye bogo sanse wi asesen sanso de wati ko wu na de ntide kwa asama ado dia papa nkuto nie ya de na mo mpre ya ne mo mpre ya ne di wabaje ne ma na ma move on personal